Na wei wɔkyerɛ mu a na wɔka deɛ si so dua sɛ saa berɛ deɛ wɔbɛyɛ deɛ wɔbɛtumi biara sɛdeɛ ɛbɛyɛ a banbɔfoɔ no yɛbɛtumi ahyɛ wɔn ho kena sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛrekɔ yɛn anim nkanka ɛne berɛ a yɛrepinkyɛn abatoɔ ho no nneɛma bɛtumi akɔ yie. Afei street light ahodoɔ a yɛ a na kuropɔn mu mmeae mmeae bi wɔ hɔnom a na wɔn deɛ dundum ɛno nso no ɛkɔfa hooyɛ ne oye ne ɛde ba nyina da papa no ahyɛ bɔ so wɔbɛhwɛ paa na saa nsiesie no nyina da atumi akɔ so. San hwɛ nnipa so ho bammɔ. Ɛnam saa nti no, ɔpɛ sɛ baabi a esum wɔ ne baabi a nkanea hyɛ no, ɛyɛ mmoa bi. Ɛbɛyɛ a nkanea yɛ mmɔfra no bɛyɛ nsia deɛ akokɔ a yɛde pɛ sɛ nnipa so ho bɛbɔ no ne yɛ sukuu nsɛm waste sɛdeɛ ɛbɛsi ama kurom ateɛ sɛdeɛ ɛbɛhwɛ sɛ cars a ɛbɛtumi awaawa no akyekya wɔn a wɔbɛyɛ na obiara so ayɛ yie. Wei sɛ nyinaa yɛka pata ama yɛahu sɛ yes, Kumasi no sɛ nyinaa yɛ kwan a yɛbɛfa so a yɛbɛnya kwan foforɔ a yɛde bɛpɛ sika, especially IVF, yɛde aboa na yɛbɛbɔ ho ban nso na sika nyera no. Nti yɛka sɛ yɛnya kwan foforɔ a yɛatrain nkurɔfoɔ a yɛde abɛɛfo kwan so de bɛgyegye sika no a ɛwura mpo deɛ a yɛde bɛyɛ no yɛda ne bi ɛma obiara. Eti wei ɛyɛ Kumasi Mayor Mɔnyafoɔ Sampa ne nsɛm a ɔka no nyinaa no wahyɛ bɔ sɛ bambɔ ho nsɛm deɛ ɛfiri saa berɛ kɔ bɛbiamia mu paa ɛwɔ Kumasi kuropɔn yi mu. Yɛde ani kyerɛ mu wɔ National Peace Council wɔnom aso.